Deuteronomy Chapter. Mransam a merehyɛ wo nna yi nyinaa munni so na monyo. Na moanya nkwa, na moadɔ, na moakɔ akɔfa asase a Awurade kaa ho ntam kyerɛ mo agyanom no adi so. Ne kae kwan a Awurade Onyankopɔn maa wo nante so mfirinhyia aduanan yi ɛsrɛ so no nyinaa. Sɛ ɔrebrɛ wo ase asɔ wo ahwe, na wahunu deɛ wɔ wakoma mu, sɛ wobedi ne mmaransɛm so anaasɛ wori ne so. Na wɔbrɛ wo ase ma ɛkɔm de wo, na wɔde mana wonim na wagyanom nso nim yɛne wo. Na wama wahunu sɛ ɛnyɛ paano nko so na onipa nam bɛtena aseɛ, na adeɛ biara ɛfiri Awurade anum so na onipa nam tena aseɛ. Wontuma nsu wo ho, na wo na honhoro mfirinhyia aduanan yi mu. Na hunu no wakoma mu sɛ sɛdeɛ onipa tea ne ba no, saa ara na Awurade Onyankopɔn tea wo. Enti di Awurade Onyankopɔn mmaransɛm so, sɛ ɔbɛnante n'akwan so na wasuro no. Na Awurade Onyankopɔn de wo rekɔ asase pa so, asase a ɛso wɔ nsubɔnten ne nsu aniwa, ne atare a efifiri mmɔnhwa ne mmepɔ mu sene. Asase a awio ne atokoɔ ne bobe ne brodoma ne atoa wɔ soɔ. Asase a ɛso wɔ ngudua ne ɛwoɔ. Asase a wori ne so aduane na biribiara renhia wo wɔ soɔ. Asase a n'aboɔ yɛ dadeɛ, na wobetu kɔɔbere afiri ne mmepɔ mu. Na sɛ wodidi mmee a, hyira Awurade wo Nyankopɔn, asase pa a ɔde ama wo no nti. Hwɛ yie na werɛ mfiri Awurade wo Nyankopɔn, sɛ worenni ne mmaransɛm ne n'atammudeɛ ne n'ahyɛde a merehyɛ wo nna yi soɔ. Na sɛ wodidi mmee na wosisi adampa tena mu, na wanantwie ne wo nwan dɔ, na wo dwetɛ ne wo sika dɔɔso ma wo, na ade a wowɔ nyinaa dɔɔso a, wakoma ama ne ho so, na ɔwerɛ mfiri Awurade wo Nyankopɔn a oyii wo Misraim asase so firi nkoafie no. Ɔno na odii w'anim de wo faa ɛserɛ kɛse a awo a wɔhyehyeɛ ne anyanyankyerɛ wɔ, ne nkyɛkyerɛ a nsuo ni hɔ so. Oyi nsuo firi ɔbohemaa botan mu maa wo. Ɔde mana wagyanom nim ma wodi wɔ serɛ so, sɛ ɔrebrɛ wo aseɛ na wasɔ wo ahwɛ, na awieɛ no wayɛ wo yie, na wanka no wakoma mu sɛ, Mahoɔden ne me nsa den na ama manya ahonyadeɛ yi. Na mmom kae Awurade wo Nyankopɔn, na ɔno na ɔma wo ahoɔden a wode nya wo ho, na wama n'apam a ɔkaa ho ntam kyerɛ wagyanom no atim sɛdeɛ teɛ nnɛ yi. Na sɛ wowerɛ firi Awurade wo Nyankopɔn, na wokɔdi anyam foforo akyi som wɔn, na wosɔre wɔn a medi w'adanseɛ nnɛ sɛ sɛe na mobɛsɛe. Sɛ amanaman a Awurade sɛe wɔn firi mo anim no, saa ara na mobɛsɛe, ɛfiri sɛ moantie Awurade mo Nyankopɔn nne.